Name no so Asante so oh won Asante hu say baby I won do won komodi abrofo na ekọ enye ho ne wo say omo enim say se edemo adwane ko ni say ya bugure befi aha tactically international say Asante won nwini nsi no onwene no adwene si ana say tutu baby away ba to to me anyway Asante me do body na na ye mo akwabo said ye di kama munya ntie say eye General Ghanaian Wolseley one ne nuan mo mienu baako efri Eastern Corridor na baako so free Western Corridor eye mfante for femu ene achemfo femu a won be hia ye ewo eye Bekwai amoafo a won kof omo hyase efri eye odaso no ye de hu sembro ye ka che wo se eye ba begina ho anas ye de hu adusua e ba beto am so enu ntinne bia na hanso so ye o matena ye no ene ya begina ye de adusua no e de bramo ye ne nyansa bo akwa otwede mponyankopon de na dom ye a wode hintasemedi e de ya kire ye ene de esi nnura no ye no na egboku medi e de maame fozia maame ma na kwa abane aha ni emfa adusua no emfa nto am so mama wo ane wo mo akwabo eja memo ahom ya medi memo afisha panso afen komatu ye da fi yesi mu afen na mehia wo sa afi na ya hyase afen na ya hyase etisi ye hia mu dia na chese aze no ano no twedi ampa da wo ma bibi aboko na eye 31st January yeah 1874 yeah ena eye General Ghanaian Wolseley woni ne nuanom yeah eden to ka be fro Asante sa pepe eye emfie ohane adunum 150 years ye ba be hye ho fanya me adoma ye benada ene ye wode ye ka se grante wa sahana ja se nanano maka be pom sabri se grante wo eye den ene bai na eye den so ena eye abrofo yi sha se free eye Bekwai amoafo se etiefo ne ahwefo mo nyina be chia mo kwa sonko so yesi ye dusko akọ ye nchi na yahwe ensem no senia etie wo se ye hunu se ye kasa granti wo a ejina honmo ema se Ghanaian Wolseley edin yes eye General Sir Ghanaian Wolseley yeah general na se no on se wo hwe UK for na abodina ye de ma omo empenufo nkankan wo mo ma ba begidin pa bi e de ato ho no eti edin no de na ye nananom ye no mo mfa general no no mo fe no Sir Ghanaian Wolseley ti no mo kan no sagranti na se omo kadin ni bom omo ka bom ndi na ye Sir Ghanaian no mind sagranti yes onti min kanu gidi e be say town council na ka say tankers ene ye kan bibi ko say kambu che say gamboots na kamboot ene kambu yaka ye kwebre ni etwam ni kwebre ye twam eti ene no ye wono ma bebre ho no a eye abrofo no ekasa no ena ye nananom entimi enka ne ye na so ebi nso ho no a eye yankasa ekasa bebi mo peso mo fa kwan bi so na omo de shem sa abrofo no de bre eti abre komu no ye behunu de ne ye nananom kasa ene de ye yankasa ye nso ye kasa eti se kasa Sir Ghanaian Wolseley ana General Ghanaian Wolseley ni nyina ye nipa baako na de na etie ne se na body na ankasa no ye hyehye ma no 1890 mu ho no ho no pa na me fan se titles ni nyina ye de ma no na so bedi nkunim according to them yeah. after the war ye bona baso na abaso body a wonya ye ne se wo hwa empatam ha se ya ye ka Asante ana se oman a ye friend Asante a ene ha se ya na se Bekwai ne dikan enye Bekwai amansie ye ka Bekwai eye kuro baako nemom ye wo enkuro a e fa na se eye otumfo a wodi nkan ne maame ene papa efiri so ne papa e wo ho no ano ye ohene e wa mansie ha
ɛna ne maame nso enchi ɛyɛ kokofo ahemfie eti akasa kokofo ahemfie a obi a wonim bi anim sɛ ɛyɛ kokofo ɛne asuminya ɛwɔ baabi omo yɛ den edi omo dwuma sɛ busua baako ɛna ne papa nso no ne yɛ fɛn nana daatu nana daatu no nso no yɛ ɔhene ɛwɔ ɛhwɛni na ɛhwɛni fo ɛne Bekwai mpanifo ka asɛm bi sɛ so mo kɔ ahwe a yɛ nkyɛ eti abre bi a empo omo ba no ye Bekwai fo ba na kyerɛ sɛ wɔn ma omo bɛdan wɔn ma na ɔyɛ de omo ba bɛhyɛ omo nsa ɛyɛ hwenifo eti sɛ ebesi ne sɛ asɛm kɛse bi si wɔ Bekwai a ɛhwene hene ɛna hwɛ akyire mu siesie bibia Bekwai fo firi bi na bae no mbeduru ha na omo sɛ ha ɛyɛ abɛ kwae eti on bɛsetere wɔ ha sɛ na emu wɔn ankasa enuanom sɛ mbeka sɛ omo nuamu a Asante man mu no yɛse Ashanti yɛnka yɛ ho mom eti obiara hu ne nyɔnko sɛ ɔyɛ ni nua na emom ɛyɛ busua ɛna obiara kɔ no kɔdɔm obi a no de na yɛ den ababe eti besi nne no sɛ asɛm si wɔ Bekwai a ɛyɛ ɛhwene hene ɛna ɛhwɛ akyire ɛmmɔ ɛyɛ bibia me amekae sɛ somewhere 1990 ensɛm a pagya bae ne de ɛba nyinaa no saa brɛ no ɛyɛ me ankasa me nana ɛyɛ papa a wo me ne wo fa ya na ɔyɛ hwene hene ɛyɛ agona hene na na mo gya mi ono na hwɛ akyire mmom yɛ bibia me kompa mu video ya betimi de yes ansa na ɔhene foforo ɛba ɛyɛ Bekwai ha sei na ade ba ko a ɛwɔ mu ne sɛ yɛhwɛ Asante abakɔsɛm a bibi firi baabi na baayo ɛnyɛ sɛ abrɔfo no fitin ya no mbae nkɔfo bi na ɛyɛ omu juodium ɛkyerɛ wɔn mo kwan ɔmbɛfa so ɔmbɛtimi abɛ capture na deɛ tie ne sɛ wohwɛ Asante abakɔsɛm mu a yɛka ɛyɛ dentrafo no mo te anwan kwantampɔtɛ mu ɛba benchim ɛkɔfa saa brɛ hɔ no eti wohwɛ somewhere around 1600 mu hɔ no na entɔkwa no siye ya dentrafo no ansa na Asantefo ɛbɛto ahye wɔn so no na yɛ wɔ dentrafo mo te wɔn ho ɛnam sɛ de no wo so di dentrade no ya ama no kwan ɛna ɔkɔka kwamanfo ho etu ɔkɔ kwaman no mum sɛ ɔba bɛka to ahye wɔn so na ɔsɛ daabi ɛhisɛm ti ne ate ho ɛna mu firi hɔ no mo ɛna mu kɔkɔ tena ɛyɛ bantema ɔmu firi bantema no ɛno no na ne din ne saa eti sɛ ne yawo ka no brɛpɛ mu no yɛ bɛkyerem na ɔmo kɔ yɛ din ne saa na ne din ɛyɛ din foforo ansa na ɛbɛda ne bantema yɛwɔ deɛ nti a yɛfɛ no bantema sa na mpakyerɛ eti ɔmo de ɔhene no deɛ no odi animu no yɛ na wɔsɛ odi dɛnkyerɛ ahenie no ne yɛfɛ no dɛnkyerɛ ne yɛfɛ no agona eti ɔmo de no efiri hɔ no ɔmo bɔ ɔhene no tena baabi a gyi wei saa mpɔtam wɔ pampa so hɔ no no ɛhɔ no ɔhene no tena yɛ ɛne yɛde ne dɔm ne nyinaa kɔkɔ tena baabi a airport wɔ kokuma ka hɔ no ɛyɛ de baabi a bantema hɔ no sɛ de be obi bɛhu ne yie no ɛyɛ osibrekete si bantema krotia no aha bepacho ɛnyɛ osibrekete ɛyɛ osibrekutire osibrekutire ɔmo bae no ayɛ se no osi wɔn mete sɛ obreku ɛse ne trase osibrekutire ɛno no yɛ osibantuma krotia ɛno yɛ huntasɛm ɛwom ɛno krompo de menyi ne sɛ yɛbɛtumi nso aka ɛho asɛm siesie yɛ yɛbɛtumi adi ho nkɔmmɔ akyire na yɛtae bu saa bɛ no ɛsɛe no ɛfiri sɛ ɛwɔ ehuntasɛm a ɛta akyire ɔmo baayɛ no nipa na no mususu sɛ bibi asi ɔmo kɔ akɔyɛ no nipa na ɔmo gini di no ɔmo kɔyɛ no na kyerɛ sɛ wasi brekutire wɔn na wasi brekutire no awu na sɛ na ɔmo pɔn ɛni wɔ mo ne mo mususu yɛ no na kɔtire yɛ de hɔ no bɛtwe hɔ ne yɛ de hɔ nso bɛbrɛ ɛno no on sɛ ɛyɛ den na ɔmo ba yɛn kasa nwie nti no mebi wɔ hɔ ayɛ disi ɛyɛ den na ɔmo ba bantama no mo fi bantama so ɔmo sa akɔ henfa deɛ tie no sɛ na ɔmo wɔ ɛyɛ agonaman mu eti agonaman mu no na mumumfi no na ɔyɛ ɔhene mpɔn a ɔwɔ agonaman mu eti yɛka agonaman a emu tete na ɛyɛ na edurubere bi a na wɔsɛ na kyerɛ ɛna di ade ɛna ɔmo instead sɛ ɔmo de amamrɛ ne amane bɛyɛ amapani di ade no na ɔmo so mbeto aba eti abato wɔ hɔ no mu kwan a ne ɛfa to aba obi ato ne deɛ to ɔmo ne ahwɛ deɛ ne deɛ dɔɔso ne afa no eti ɔmo kyerɛ ɔmo adwene no na kyerɛ sɛ deɛ wɔsɔ odi ade no yɛasesa no ɛde ne baafo aba ɛna ne bufu yɛ na ɔtam ne dɔm to ne wɔ faase yɛ yɛfrɛ na mponsɛm eti ɔmo firi hɔ no mo nti na ɛyɛ kyerɛ ɛne mponsɛm ɛna ɔmo do ti ɔmo duru hɔ no mo no kwamanfo no so na ɔmo som ɛyɛ agonafo a yɛfrɛ ɔmo dɛnkyerafo yi ɛna ɔmo ka sɛ mo pɛ sɛ mo baa na mo ka yɛ hyɛ mfimfini na kyerɛ sɛ yɛhu sɛ deɛ mo ku yɛ ɛfiri sɛ yɛfa baabi te sɛ dɔm na ase mpɔtam nyinaa ne nyinaa na yɛ agonafoɔ deɛ
eti wo hwe dominance a enyo bi na beka kyew eti wo hwe mu ani se bi omo ye na omo kotena eye pampa so ehɔ no no ɛna omo hu se yenche omo niemfa omo pani omo odi anim na na kyerɛ no entena ha ne mo omo maka no enkonkotena akyiri se na bi omo mfa kɔbɔni bi anya de enye omo wo so ahene hye ha omo ntimi emeka ye nhye to omo tena hɔ makyire na omo ka se da bi ye ntimi nka se ye pese ye hu ye hene a afi ne ye ba eto omo budi akyire no ka se da bi ye mpene na omo se okay se mo beti ase na bibia be ye di a ene ahase nso no yesuro se ye begye mo odo ye nim se mo ye bokode na omo se ene ye pe ba bi foforo aye den etu ako na omo se mo bekode a ye wo fanom etimpomu hase na kyese kokofu fo na omode omokoy eti saa bere no na eye wo mo a ye fo omo kwaman na nya Asante ye bi na sabe na Asante man eti kwaman fo no kyere wo mo na omo bae to omo bae no na omo kyere se mo duom ha se ya asase tetrete da ho no ekofa bosomtwe hu nyina na emum bi obetimi adi so no ona ye ohempon anase oye kese eti se ye betumi na se mo betimi agye ho no de a ene embosempa na emum na kwaman fo nim se so omo bae omo bewu na mo se ade na wo ho yehu na mo se ohene bi wo ho mo a ne din no ene saa no ma no kyerɛ nkɔfo bi enei ɔmasɔre yeti aye na saa ohene no ne dwumadi a na odie ene sibia na ɔyɛ na ne ho ɔden ne yɛfrɛ no owusu akyɛm tenten na ɔyɛ kɛseɛ ya na ɔso na tetebere mu no wa a wobenya tumi na ne kura no wo na ɔyɛ kɛseɛ wo eti ɔmo baayɛ no ɛna kyerɛ ene ne wo faase ne ɔmo baayɛ no ɔmo firi ɛyɛ baabi a yɛfrɛ hɔ no udu kumaka yɛfrɛ baabi anyinam baabi atete dan no ne ayi won ɛhɔ na ɔmo te besi ne ɛda so wɔ eti ɔmo nkonya ne obi bia na ɔmo firi hɔ no ɛyɛ skɔr mampɔn ɛna ɔmo firi hɔ no ɔmo bɛtena ɛyɛ mpɔtam a nti ɔmo baayɛ no ɛna ɔmo ɛbɛkye ɔhene a na ɔte mpɔtam hɔ no na saa ɔhene no ɔmo twa ne ti ɛna ade a esi ne nkyɛn no ne yɛfrɛ no odwira na ɔmo gyeyɛ ɛna na tumi a wutumi di ɔman so ewom eto ɔmo bɛgyeyɛ no ɛna ɔmo hyɛ ase hu sɛ ɔmo betumi adi dwa efisɛ mpɔtam hɔ no ɛhɔ no ɛna ehuntasem a ɛnam asase mfimfini no ɛnam ɛyɛ Greenwich Meridian ɛyɛ asuo ho no yɛn kan hyɛ na ɛyɛ asuo ho ɛno no ɛna ɛyɛ asase mfimfini enti honom no asase mfimfini kyerɛ baabi atumi nyinaa efiri na wɔn mo no connect wɔn sɛ yɛ nananom no na ɔmo kan enwoma enye broni na bɛkyerɛ nananom enwoma kan eti ne enti a na ba asa no efiri saa bere ni nyinaa no ɔmo mefa sɛ ɔmo build more than 300 years old eti ɔhene kɔ na ɔhene aba ɔhene kɔ na ɔhene aba eti ɔmo gye saa tumi no ɛna kwamanfo no hu sɛ nipa a ɔmo bɛdɔn yɛ no ɔmo ntan yɛ na emom ɔmo nuanom kura mpa a ɔmo te agonaman no saa nkɔfo no ɛna ɛhyɛ yɛ so ɛna ɔhene yi nso a wɔbaa yi ya nasefoɔ ɛdɔre ba no si ɛhwɛ wɔn mo a wotumu sɛ nkɔfo no ɔmo dɔyɛ eti saa no bɛyɛ de a yɛmfa adwen saa bere no nso na ɛnam tumi no ɔmo aba abɛgye no na ɔmo tumi aba abɛgye edwa a ebesi nnɛ ɛyɛ Asante abakɔsɛm mu edwa bie no ɔmo atumi aduru saa ne yɛfrɛ no ahurenidwa sɛ edwa no yɛde ho abakɔsɛm ɛne kuro no mu ɛbɛbrɛ enti ɔmo yɛ saa no na aborɔfo no ɛyɛ pɛkwan a ɔmo nso betumi aba abɛdi dwa ewom efisɛ ɛkamea yɛ sɛ yɛ land ne nyinaa na obiara framɔne amanfoɔ firi sirem amanfoɔ firi miamia nyinaa yɛ den ɛbɛbi na aborɔfo no pɛ sɛ ɔmo wura dwa no ɔmo ntimi eti to entice the people no na wɔ sɛ ɔmo de ba ɔmo nuama ɔmo Bekwai ɛhɔ no eti Bekwai kurobia mu ɛne bea yɛdi nkan ɛtɔn kaa ɔmo ma wo kwan sɛ fa wo ɔmo ma ɔmo no ni dwa ɔmo de no ɔmo ni ate even yɛhwɛ ɛkwan wɔ so a kokɔfa fɔmena wɔ sɛ fɔmena no ɔmbɛ yɛ treat no efi sɛ wuduru fɔmena enkyɛn mu wɔn yɛfrɛ kuro bi kusa ɛhɔ no na slave trade no ɛyɛ nkoadwa no nanso nkoadwa no wontimi mbɔ nwura mu ma ha eti ɛtoa mu a kosi yi sɛ yɛna nam ka sɛ daabi sibi adeɛ na yɛ no momyɛ kyekyere ɔman
na yentu dentrafo mfiri ho efise dentrafo no eye wo mo a omo epo eye omunuano ene sa na beye dia ye no omo nkwa adwen baako ana kokofu hene ema ni nua ba ye wo ye ohema eyi wo ba sonko ede ma ohena sa abre no aba besi so a na ye frɛ no na da atu na da atu no na ene oba no ewo ye na ye frɛ no manu na manu no abakosem kyerɛ sɛ no aye kutu no aye kese pa amanfo so sɛ oye bonini ontimi ngo eto omote sɛ manu aye den afafuru na mo sɛ manu a waye kutu sesie ana mo so obetimi awo enti na otumfo osie tutu odi nkan ne mam ne frɛ no manu kotosi no enye manu kotosi na mo se manu a waye kutu sesie yi de bede no wawo na sɛ ne kasa mu no sɛ de na amanfo esusu no ɛkyerɛ sɛ wontimi ngo na emum waye kutu nti na wanhwe abeka so waye den onyam na emum na bɔhyɛ ɛda hɔ no mo sɛ obi bɛba a ɔna ba bedi ade eti saa bere na edwa no so yɛ kɛseɛ so eti edwa ne mu no na amanfo a ɔmo yi nkonya ɔmo mye huntasɛm ni nyinaa no na ɔmo ba bea nim ɛbɛhwɛ boso ɛyɛ kan sɛ subin ɛne bosomtwe efisɛ subin ɛne asanteman enyina so ɛna na ɔmo asa ba bɛgye subin aboso eti yɛ ka wɔn hene subin wɔ na ɛyɛ hore ne hene efisɛ na asase so ɛna subin hyase epi ebetwam wɔ suminya ɛkɔ besi ne ɛwɔ hɔ no na beebi a subin eyi ne ti no na yɛ wɔ bea bi a na ɔmo yɛ huntasɛm ne nneɛma ne yɛfrɛ hɔ no mootie kurom na mootie kurom no nkyɛn no na yɛ wɔ hene bi a ɔno nso yɛde no kɔtena hɔ no mo a akyire no enti na mepɛ sɛ mebɔ no tɔfa na amafo hunu ade ko nti a aborɔfo no baeɛ etu ɔmo baeɛ no na ɔmo sua nwoma na ebi bu fira mrando brado ɛba ha ebesua de anya hwɛ kurampo no kwamanfo no besua bi ɛmɔ mu hu sɛ yɛse yɛgye saa tumi wei nyinaa na yɛbɔ yɛn ho ban ne ayɛ nneɛma de a nya bɛyɛ kɛse sɛ de bi obi ntimi mɛbrɛ yase bi mu ya obi ntimi mɛbrɛ yase bi ɛne anya hwɛ kurampo no ɔmo kɔnte ase agonafo a mo baeɛ mo na munim hu ntasɛm ne kwan yɛbɛfa so yɛbɛtumi akum nkɔfo no ɔmo na ɛtaataayɛ ɛna yɛn nso yama mo ba eti aden ɛne agonafo no ɔmo te wɔ mo ho no yɛ ɔmo bɛkyekyere hɔ no no ɛhene wei de hye ɛne wei de hye de bɛka bom ɛne aba abɛwo eti yɛbɛwo no no na ne maame no ɛkɔ ne kunu hɔ no mo adwa yɛ a wɔkɔ no wɔfa mo hɔ no mo eti ofiri ahure ne hɔ no mo a ɔkɔ no ofiri ahure ne a na wokɔ si ase ofiri si ase a na wokɔ nkyekyem ofiri nkyekyem mu a na watra nsuo no yɛfrɛ no pɔtɔ ana yɛfrɛ wo a ne yɛbɔ odin a na yɛbɔ ɛde aka asɛm eti pɔtɔ no mu no na watra mu na wokɔ anyinam eti anyinam mu hɔ no mo no ɛna wo no kaa no ɛna ɔwo ɔpem so ɔhene wodi nkan eti na wɔsɔ mo yɛ ɛho nɔɔma ɛno nti na besi nnɛ kurom wɔ no yɛ kodi ɔpem so no eti ɔpem so no egyina hɔ no mo ɛma obi a yɛfrɛ no mo anyinam ebesi nnɛ ufiri hɔ no na wokɔ kokofu ɛyɛ kokofu eti wɔn mo no ɛbɛwo no no saa bere no ɛnam edwa no nti no na manfo framan ɛba hɔ no na ansa na on sɛ bibi besi a bibi ɛkɔkeka noma ɛba ansa na yɛbɛwo no na yɛwɔ wɔn a ɔmo wɔ fam na side hɔ no adansefo no na ebi atu akɔtena baabi a yawo obi a akora no ɔda hɔ a no ayera ɔhɔ a no aba ɛna ɔmo kasa mu no mempɛ sɛ mɛbɔ nkɔfo bi din na emom deɛ onim no te deɛ mɛka na ase yɛmpɛ sɛ obi bɛka asɛm na ɔhɔ a no aba ɔhɔ a no ɔkɔ ɔhɔ a no aba no ɔkɔ na ɔmo kɔfa akyiri na ɔmo ka kyerɛ no sɛ nipa wei deɛ monhwɛ yi na mo yɛ de nɔɔma bi akeka no nti momma ne kwan no ɔnyɛ den ɔnyɛ n'adwuma ɔyɛ huhum mu nipa eti saa brante ne yɛfrɛ no Kwame Agye Frempɔn na Kwame Agye Frempɔn no ne nya nkomade a no ɔyɛ no ɛda kromɔfoɔ no sɛ wobɛtena ha sei no hwɛ deɛ wo ba no yɛ den ɛyɛ ano hwɛ deɛ wo ba no yɛ eti ne wapa ne yɛfrɛ no ano eti anɔkye hwɛ nea wo ba no yɛ den ɛyɛ ɛno nti ne yɛbɛfrɛ no anɔkye eti ne din ankasa na de Kwame Agye Frempɔn eti akyire no ɛnam ahuntasɛm ne nneɛma no ɔda na dina ne ho ayɛ hu ɛwɔ hɔ no
na obisa ne nchi ehu se ne nchi ankasa fira danse eto oba danse no ohu se edwa no so agidin eti ensem bebresi e no bepia ahemfio obepia ahemfio no ose etutu nso apapa efie no eno de ma konfo anoche ene ni nua no ye den e ka bo mu eti ehon mo ene agona mamu a konfo anoche ba ya oba be hia ose etutu ankonko so mu osa de nkyira ho eyentro na de ete ne se oba be ye kese ye no yo mo ye nyankoma de omuhu se ono ene wo agonafo moja esan so ewo kwamanfo moja no na ono so na esan ye boheba ona ye boheba ena de oye huhu madwuma nso aba be ka no ena esan no be de ebe ye bibi ena ono nso ena mo eye omo nyankoma de no ebesi no so se obetimi aye den aye sa ade no ena konfa no che e kire no no ma ewo so mo ye ntom konfa tafra botoa minim kwan a mefa so a mekire nemum ene ya befa no plates ena omo ade ye nyankoma de ekotwa nipa dodo bi eti ya wo number no ho mi wo number no na bibi nti no obo we ye kan say dodo no so a e wo de ye kire nti ye nkirem e wa bonten e wo de ma ade hye ene de ma manfo wa bonten na de ekoba ye no se omo edi omo dwuma no ena ode omo di moja ni bi etuetue mo kosi ba bi e wo so mo ye no ma ni nyina nti ade eche ye no makonka dentrafo no etientim jakari no woni wo se etutu mo ene sa ampanifo na akonfa no che ekere wo mo ni nyina no mo hu ne wo so mo ye den omo ye eti ohene na ofiri eye agona mamu ekoya woni mo beka bo mo no no so akere wo enam so na na ye panini nti no na won mahu ntasam ne abakosam ne omachiwade eche de omode nbedi hene no na wo ohene na wu ena oba ye no ba benya odwira no eti sa odwira no eni tumi a na santefo no ewo eti ne ba no bedi hene na wo se ye ho ade e ma ne ba no benya ena omode ba ye no omode betu hye o munua wo moyo anwan kwantampo mu ho no ena omutu ye no me den omo etwa nsuo ena omo koye eti titi wo no si ye ba beku na se utwa nsuo kompo botra obi anku eti ho no omo kotena ye no enye ba bia na omo tie na omo se ye nua no ena modane mochidi amayen ene ye friend denchira enye ye danchira bia ya trosem ye denchira ye nuanom ya ye nim se ye moja sasem kompo na aba na modane mochi amayen ene nya denchira ene benya denchira eti wo mo ne emfo mo denchira no mo ye agona man eti ye ka busua kasa ye friend agona abusua ne nkyekere ye e wasantemamu dia eno ne ehuri ni na emom denchirafo na ye agonafo enti obi osu ye denchirani bia e ya agonani eti omo bekekere eye epono ewo ahase e no mo ye ya no mo ebae eti asantefo no eba benya ahadi yam na ewo se ne papa yo ye huri ne hen afi bia so a na oba ba ye nyankoma de a ewo odwira no ho na cheso oba betwa dwira na ni nua eye esiase hene enso aye huhu de ewo asase no so eti ehuri ne hene eba betwa odwira no na chese esiase hene nso eye hu nyankoma de ewo asase no so eti efitete eba besia me wapa na oyo hene eti enoma bi wo hon mo a yenka na bonten na emom ye kire ye eti ombedru ho no me de ba besia asem so omo ba ye na afedi obi antimi embonwura edwanim na yaba be hye nkom emre bi atwam sei ni e wo konfo bi ye fe no konfo trudu na sa konfo trudu no ono achi kompansa na konfa no che beba ono di nka hye nkom sei wo kom na bibitisi no so sei enkofu fita bi ye den e bampo ano na omo ba ye no omo ba bi twiafa asantefo so na sa abre no na enya sante sei ebia na ye kwamanfo ene wo ma o mahase o mo ye den o mo ebombo eti asante abose no eti oyeye na o mu gina mu no na chese o mo se oba beka ye kan se enkuguo nsem na o mo chen na do te ase asem ni si ye se kim 40 days pepepe na aborofo no esi asase no so na say gant say enyo mo kwan kwachi ansa na ai chire kompasa no mo ba me ka aborofo mo di nkan aborofo no e ba sase yi so enu nti na abesi ne so bi ka asem na ye nokra yes we de en nokra trodo chese efin bi ani ho
sa konfo no din true na say e comfort through the din no ene de to so ene ye de ato na te sa asem na nipa no ka no entro bi anim e be si sa pepepe o ye sharp o kan ebem de wakan ene ba ho enti na say ye kasa ya na ye kan ya na e wodi efiri na e woni nyina so ebia wo bebi efiri ba enti me ye hwe eye ye ka bi eye sagrante word aha sagrante word aha eye den na oda so ena amoafo ena ntokwa ne hyase enu nti na ayeden wo hwa amoafo ko bi to aso e fa na dumasa omo ne ehwedifo no eye nuafo da no mo obo bibi ho ban e wo pomu ha se ufre hweni aba fa bodom eye asechi dade ase abodom na se utwem ifa ho no mo eba besi ko twea ebesi adumasa ebesi amoafo na wo besi bekwai na wo dom kosi bo aman wo besa akodom akosi asuminya na wo fra asuminya ka hu se kwa wo kon wo kosi sibede na wo si kurase na wo kosi kokofu wo sa wo mu a akosi kura ye fra won mu anyinam na wo sa ko enchechiem akọ esiase akọhwere ni na che se wonya sa triangular circle no awie na sa epono mfinfin no na huntasem bi a efitete omo ba no ade a na ekura wo mo no na ehyepomu ho eti amoafofo no ene adumasafo ene ehwenifo ne yanuafo enna omo nso na ansa na omo beba no omo di nka kotena bantema eti eba se entokwa no beba no sa tacticians ekwan ye fa so kono bantemafo no omunuanom no omunim enoma ne kwan omo fa so omo ka omo ye den ebom enu nti na nana manko etia eye bantema hene ene bedi forces na anim no demom sabre ne na kofi kakari epenso na hefo na baako demom na brofo no pese omo ebura eye enam die ye fa ne say enam die na e wo ha ne ntim enu nti na ma abrofo no omo pekwan a ombeye omo chi omumu miensa na bia kwa ko fachiri na bi mo fachiri eti kono wo kwan mu ho no mo ene wo mo fa the eastern corridor ene sa no mani nyina no omo de bi free eye from na kwan no so ene ye den e bae na yeso maka o ma ye den abo mfimfin eti sa enoma na no mu ye ni nyina kan hu se omo pekwan o be fa so betimi a infiltrate because no mu person mu hunu ba bi potia na sikadwa kofi no ehye na so eno na me pese ye shana tare na nkiye to mama wo ane wo mo akwabo ebra eye omo beto hye Asante so ewo eye amoafo no aha odaso ho no enim sese bi so se bi nyado eye subata ni esua eka ho bi ma Asante aya Asante kusuo eye Asante Asante be ya Asante da kopom se otwede amponyankopon ne asase ya amponuanu eye nananom ebe kasa afedie na nso so ensida aden enna Asante kogina odaso eye subata nso on se yewo ade bi se ensuo bia wotumi enna ye chichiri kuro so a ye chichiri e de hyekuru ensuo eti wohwe titinkuro ni nyina eye ensuo e na che omo hye enu ti na me cha se me ka kire wo se titibrem besi ne se wosa obi se wo kwakoku no se wadi nsemone se den na otwe ensuo se ekim na obetimi aso mu ana obetimi akunu kwama ntimi nkon yesi watwa ne ho den esu wonni anyway because oye na so kunu se ekim ko ni nyina mbetimi abo woni nsuo ni wo bika mu wo bika na se wa amfa ni buo ni na ne di anya den amano entimi yenhwe nanka Asante asrafo no na ewomu se na ntokwa no mbetimi akon esanse se wo hwe eye forces ananka se Ghana's Rolls nimse ne nuanum mienu de be free mfante ene achema bre no eso tie na yedi entira on se na enkofu no dom ni nyina pese omo beta abrofo na echi adekronti a etesa na se on se medi nkan kire wo se na ye fro bi na owusu achem tenten ono na timpomu ho no na denchafo na omo tie wo mo ho eya agonafo no ya omo tie omo ho no nkukum owusu achem tenten no na sa odwira no wa wo benya no
ona wotumi eti na ye nkofo bi tumi e na omugi furu omo nsam eti besi ne the war e koso Ashanti amanfo onte ase santo kwano so de amanfo onte ase ni we de hu de sese e no de ye fancy de sese ye hu no de sese amanfo hu no be hu no eti wo mo na wo so mo ban eti wo mo dwen ho ebi ho mo omo ani ba omo ho so se ya hwe ya nkofo omo di free ye nuan mo so mbe den omo de beba ena na bi susuro Asantefo no okay na ya say abrofo no de omo ho to omo ho so because of 1844 bond na omo ne infante ne sa esan no mu nim say obia enso on say anya hemfofo ni nyina ne bae enti na say sagrante war na nkasa no na ye di enti ena abrofo no ebeto share Asante so one on say omo mu free so ho mo ba nyina malifo ne ayifo ni nyina ansa na obedru mpo ano na gi so abefa ha sanity eti efri eye Asante boda ekwa akokosi enso pramu no on say ofa kwa no so akosi pra sa bian mu nyinara na abrofo ni nya kwan ma abrofo na timi aba bedru for mena but they were not able to pass through enti se esrimfo no ba omba bedu omu dwomba be bibia na ba besi Asante efese dwa no wa ha eti hemfa na wokobi oni baby akọ eti Asantefo no so ade omo ye ne se wo bibia ene ye wo akọfa ba ya ye bi nkofo no ba kwakoto no man de aba na mo mo ba ye ma mo kwa ma mo mpaase ba je me pese mi hu ne se eye sagrante eye dwa no na eye dwa no one eye dwa no ena ba kono nso eye sanity kese no sanity ya ye bo ho ba ya ko ho a de amanfo ani wo hu bebrebe no a kire se na efiri ha na efiri ha na efiri ha no eye no a etimi enhwe nananom eye nananom omu hunu mu no omu nyansem enu nti ne ma omu epimpini wo machi du omu koduru kuma ase na won se yese aboa bi wo ho a so obepem a okonachi no ayeden aba be ye nnoma na omu hunu se etuo na enkwofo no edidi dwuma no ene ammunitions no ehu nanso nana Bantima hene nana Bantima hene ebo modna so se sibia oye ne noma no nana mankwa etia now a very good in tactics abrofo no behunu se nwura ene wo hɔ no wo hɔ no abo sa se dua obeka se o enkusi ana bibisa no mo wo so no na nkofo no gya atuo no gusoro but na Asantefo no tutu efom ehyem ene omoden homa asom ene omo wo so no eti nkofo no yeso mo ammunitions no yeden ekofom but they killed most of the people above just most of the whites were also killed omo kuma manfo pa eti enye sa Asantefo na ntimi wo mo Asantefo no timi eye na emum omo hwa enipa so a na omo to ewa ha se na enye sa abrofo no eye yo na emum abrofo no bi nso si akire penetrate on the 4th of February 1874 and omo call the Central Palace eye menhia ho no sabre na yesi menhia if we say abra ye chechera Asante no ye chechera se oman ni nyina enhia yesi Asante yanke ho nyeden emom na emom abra omo ye ya sikadwa kofi ye pen kumasi bre ene baabi a ye de besi ene de obetena so no ye ka so obiti akonwa so a eno nche se ne tusi so na emom e che se akonwa no yeden e hye ne nsa you are the custodian na che se eye sagrante wo ni nyina ne fapem ni nyina na se na abrofo no baba bepe sikadwa kofi abenwa sikadwa kofi na echi no sikadwa na omunim se enkofo no muko kan abrofo no no mbeko ye they wanted that thing badly na omumomu odwira no na omumomu hia omuso hia ana wo so hia we na abrofo no so hia we ntina ye nyina yenkamom ye ho ode ntimi etie mo wa ho ode ne mmra mebje na emom no so Asante so won se Asante hunu se baby ya won di won komo di abrofo ne ko no enye ho ne wo se omo enim se edmo adwane ko ni se ya mo befi aha tactically intina chere se Asante won nwini nsi no onwene no no adwene si on se wo hwese bi etie na aye triangular sanity wo di fra hwe ni befa abodoma besi
Bekwai otwema moafo a no awo makosi asumina na kokofu kwan no asa awo mu sei triangular sei so ho etie pom ho no mo e na enoma nyina ekoso na emom ana bantama hene e de ne dom ene yi etwafo mu a watwamu hwim eko na emom ba bi ahia no ya ye ni di nko ho enni nsamfon no wontimi ma ho na emom wo bowura ho no nso no omudi ye bone efisa ho no na nkrata eye books a hwe ene ne ma won hye no ye omadada ya che ne ma won hye no ne de ntia first na adehye no enko school ni enye se omu nko school so mu nsua de o na ye kire o made ye kire o mo yakenkan ne ye no ma na o madwi mu do they were more into spirituality kwanya obefa so obekeka no ma ehuntasam ne yi enti baby o mu free by na ye nananom akanfo no na yesi they are the chemists eti ekwanya na namo ye o mu no ma o mo betam books ya na mutimi ti haban we no de haban we akam ne bia teja na we ayesi o say this is a chemistry. Yeah. The origin started from our fathers. Eno ntina sentokwa no kosi eye kumase a enam so ema won kodi ensamone a A chance no yenhwe abrofo no omo generals ano omo di omo animu no baafo amankwa atia wone ne sadom omo timi kumbi on say Ashanti en kansen bebre na yom bebre na won di abrofo na omo di animu emu nan eto emu nan to ene yem fancy abrofo no omo ne General said Ghanaian Wolseley ene Asante ebesesa face so ebra na de ewiase ene yemamu sebi nsema yekoso nyina yate bi wo mo presse yo onde na broni ba asenko obepe no anensan kanti enam so mane di sebi ensemone yeba be hye ho fa yekro be refi Asante kotoko hene ba be hye ho fa efie wo ha ne eduonu mu no aha ene ye defa no edi AC efe etoso mienu no ye be hunu eye won na ye kun wo mo no no mo ye nan anasa no mo ye sen kokofu so ye ntokwa na chi no kokofu ekun be ne koso ewo ho na de enti na Bekwai go ba ye frɛ bibi K5 eno so ye de hu nkomo nyina bebro bidi e de maame fuze ene de ye sua no edos ye nsa bo akwa na no mo koso anyo kese onyo so kese na me de said the me makacho se mi tua wo pa chi se me no kwa no be me koso anyo kese it is so be per se o follow handles all social media handles near there nyasabo akwa GH aha na amanse emu bia obeye yese ye call mine ase na minim se ye wo kasase bi ye pese ye ma amanfo ebato be no mejiri sembre ye beka eti nyasabo akwa GH ane eye amanse eti be ba mcho officially be pese be kire se eye Alandu Media be bia efri baye no okay abra ye sha ase eti me endorse Alandu Media so bia se o endorse a menyansabo akwa me se me endorse Alandu Media na me ka che mo se de e tidin na chi ene de ebeye wo wiase mo no mo yem be hye mo eti me personally me endorse Alandu Media if se me be free ba minim na bose ena minim ne obetimi aye no daache eti Fauzia de ba bia ye hye aye no me gidi se nananom ene abofo ena de bi hye aye eti on the paye but ohwede mponyankopon ya adoma ye be hye kai se de ho se yesua de mpanyin se ye wi afie krom hena ben ye yira wa adwabo ase se yetna ho ye ne ye madodo amamu amra bata ho ebeseyen a ye mu na edru no ye mu ye ha emframa bia ho ye ya na ede ye kro nti mu me ma ye 19 honom ni yensu ya bakosem na no na be ma ye mu yedu ye timi akọ baabi ya me ya adoma ye be hye akram